Sumbofo. Mira. Prayer mete mahingwani mu awapie manimu. Eliasem. Me na we ase chinchina mu na me ko hu abrantie so ote ne bochi ase. Wa dwen pia na kora won na bi. Na msite bi. Yam ko osuro agya ho na ko busa de won ti ase. Ti o ba ya ti o. Abrantie. Ja. Obegina me otumfo nya na nyankopon anim de na kire wadwen. Ja, ene ma bebe kire wadwen. Bebe ne de mi nya ho tika me kabi. De me ntase ba. Ora ma ho nya shi mutire na nya mi anim. Le kasa adawo ma. De me ntase ba ko se nyankopon ebo asasi de nipa mi no ho bi aso. Nipa mi no ho bi aso. Munum papa, munum boni. Nsi nyankopon ade boni ade papa. Ebo papa no boni hu ni bi asi ho. Na won person buy boni dia ade ti obo sa bi asi ho. Mo obusa ni ye. Ene se sede awofo ne ne matifia wode ya hyede ene mrama won na ama won hu se obuon anase wo muo no ni me onyankopon me ya hyede ne mra de ma wonipa e de hwe wonipa obuo ahobrase enkankan siti a wonipa beye e de ama me se ne bofo eno nti ana me de papa eduasi ho no me de bone de asi ho na me de emra eto homa wo ho e de hu se obume anase obume Na ne yango pompa o le onim nipa. Sengo kukuru mra no pa di twa wani so osro anka apahwe fo anka wo be hu. Nipa ya so nipa be. Bi fufro bi mu ho. Let's say nyankopon wa bo apana ode abiri besi ho bi omu papa wa bo wo so omu papa omu boni obi omu papa ni boni de Boni bi a be bata papa ya be ti o be si wo de so wa nu kan so de sababa wo kana ta ya besi eno nti na me de mra to homa wo so obitime di ni nua bi no saade no de aye boni bia no ma won fa won sanka e de hwe hu se obetie me e wabu me se me na me yo wo na sende na nya mini panye biste. Tupa na nti waya nkate nkwa. aye me na me yo nipa dia me pe na me ye obi ni masem bisa bi ho anu ye. I am the sovereign God. Homa mema no minia se bia ukosi na animu anu akwatete so ama ahiri buafu a ene waduroni minia no ma mo wabrochire awone nti upeje mpeja esare ensare pepacha waduroni ye frano sabiwi keke enye bibia wo eye nubrani nunsina ewokayem na menana akeka bom ene wode ye adure eno an se wode wahwie kakra bi sei na wawe anu no wabo wusu egoso na nwumre ni dura na yiri be hu sampa wo bema wo de wo bo adwuma wie na ade achi atwaf money unyi ATM no so ode babra mo se wo di wo memasem wo information bi a wo de frame na me yankasa me nkyire wo mu ne hu se de esi bi ye no sabi wi keke de hia na se wo de wo be sabi wi keke na wo be di wo memasem Entora wo bu sabi eye Diem biem na chire wa be. ya chima ni se nyankopon wo ba de wo no se onu dachi enu wie obi onu dachi enu wie de so nu kan se eni pa we papa bu so be dio de ba na obu ente nti na wo di si Onya me we de wa suma o. Okusu asem. Mi onyame a minim awieye free asase. Pefe na minim so otwe ase na mato na free soro no. Ba be ni ban nwamo. E onipa na ma na ho kwai. E ma otwe ase e daada no. E ma ne bu manitia. E ma ni ba ko di aduaba. Sanity. peda pomada wo mu
wonim sɛ wɔtwe ase yi wonna na wɔ baabi a wɔyi wantimi no ana wɔpam ba woma menka sɛ mantimi no ɛno nsa mepam wo no na menhu so asɛm mu sɛ wɔba wo fie na ɔyɛ asoɔden na wobɔ no pam no si abɔnten a ɛkyerɛ sɛ wantimi nanaa mmuae no bɛyɛ sɛ daabi ne mu nasoɔden nti ɛne wapam no na bano ebia oba no de anidie na ma se ne nkamu ka so ohwe wa se ne ɛyɛ wo na wasɛm mu sa na sɛ brante na wasɛm mu sa o no ohwe me so na wada wo no me ba ɔyɛ asɔre na me pam no a ɛno deɛ mayi ano awie ai wo bi foforɔ hɔ abɛtumi aka ne ya mo wada wo no me sabusa asɛm ba ko kyerɛ ko dwumfo na de na se obetu ha o kira sa so gaga ise na na o ye ma me musa no questions ni o ni ya na na sisi so o wa kwanchiri wo de wo ba eba asase so be wo ni nyina no Yesu Yesu Kristo so be wo ni Israel o se wo ba asase so abeli bɔne nyina fi asase so nti Yesu wo ba wo sa ko so bɔne e wo asase so afi pa na e do so ade biti wa ma sɛ obeyi bɔne nyina firi asase so nani obeyere mede ne baa ɛberɛ ne nipa wɔ ntwɛtwɛne ne nam wɔn akɔ aso mede ne bɛyɛ ntɛm nyinafoɔ adwodeɛ ɛma me ne nipa sɛdeɛ tie ni mede ne baa sɛ obiara a ɔbɛgyina die no onya nkwa onya ne mmorosoɔ nti wɔn a wɔbɔ ne bɛpepa ɛyɛ wɔn a wɔbɛgyina die ne mamfa no ama so mɛpɛ obi abɔne ɛmena yɛnyini niyɛ nti dodo a wɔgye no no wɔn a wɔgye ndi yɛ no mema wɔn tumi sɛ wɔnyɛ onyankopɔn ne ankasa mema mari me bole osi wo mo begina bi o tumi so timi sase na ne asɛnnua ne huwuo no ɛyɛ nkwasi asɛm ɛma wɔn a wɔnyini yɛ na ɛyɛ nkwagyeɛ ɛma wɔn a wɔgyidie asɛnnua no ayi ndere wohwɛ mu so ayɛ nkwasi asɛm ampa yɛti yɛ nkwasi asɛm no sɛ ɛma wɔn a wɔnyini yɛ wɔn mo nyini yɛ wɔn a wɔgyidie wɔn a wɔnyini yɛ ayɛ nkwasi asɛm yɛti yɛ nkwasi asɛm no sɛ sombɔfoɔ fɔ ɔbrante ne firi mɛ no ansa na mapae fam de na kɔwura hɔ Israelfoɔ papa fam de mu nyina kɔwura wɔn so ɔkyerɛ sɛ wɔgye wɔn fa ne firi ha kɔ ɔno na santo amana o bisa no question na question bisa mo ne biribi aka bi ma mo firi mani so nkɔ ayɛ wasɛm ka wada wo ma ne na me se we de wada wo mo ni dem se we de no sa onipa biada a ɔde me dɔba n'anim bɛyɛ fam no obɛdi fɔ wɔ atemmu amɛhye no ya bo an se jan wo wonti na so for so ahye ade no nipa no de akire na adwe no se me mfa ne mra wada wo mani omusa na o me bisa so o enti ase de wu dwane quest yi bi se o ya ren na nja se de wu dwane bra no so ni nya obi fufuru bi mu hɔ a omusa me na bibi o bi mana bi o bi come on go sɛ wada wo mo o tire kun kura de ba da san o se wada wo ɔtire mu sɛ obi yɛ ɔbɔne a fa ne kyɛ no tire so awodoɔ de so so wɔn nsɛm yɛ bɔne baako pɛ ɛna apam no firi soro afiri ɔne n'ani hyia bi na na nya me na kyɛ so obi o bisa no mu nipa bebree aba asase no so ɛde adwen wiase nyansa ɛdaadaa nipa ɛyɛ berɛ bɛyi hɔ ne ka deɛ mu kan medɔba Jesus Christ na kaeɛ taa berɛ a metoo ɔborɔnsam ɛfiri m'ahenniɛ mu no na meba Jesus Christ no onyama asase so ɛno nti apam dadaa no mu no deɛ ɔyɛ bɔne no na ɔwu mpɔfiri mu nti berɛ a meba Jesus Christ baeɛ no ɔbaa na ɔkɔto no adwumammɔ so ɔde ba n'anim pɛɛ kutakuta aboɔ pɛ sɛ nka ɔpɛ sɛ ɔsi n'aboɔ nanso ɔgyee no ɛberɛ a wɔde bɔne bɛkyɛ mprɛ nson ahodoɔ aduoson nson na yɛ berɛ a adom ne ɔgye berɛ ɛwɔ hɔ ɛwɔ adom ase adom no nti yɛnkɔ so nyɛ bɔne anaa daabi nti berɛ a betoo atweaseɛ no na yɛapam dadaa no mu berɛ a na mede bɔne twɛ bɔne so ka mprempren na pamfrɛ mu deɛ mede adom atoa ma mo nti mprɛdodoɔ bi a bɛsa kyerɛ w'adwe no twa sɛ ɔde kyɛw ɛno nti sɛ ɔpɛ sɛ mede wo bɔne kyɛw a sɛ ɔso na foforɔ deɛ ɛkyɛw no ansa
Me never was a baby. I'm not going to be decided from Fabo Sample nature. Yes, I won't tell you. He said, Sabreno, the two Necone, says you that the man. The before that should do it, Tiano. If it's all man and Sasutiame. Assassin will be in Tiame. In the Parinipa, no Tiao. Na me so Mimi. Open Busan say. Na then say initial slow fight or never in some fighter. I didn't control the building quarters and go near Busan. Asking question. O Musamian says, Matia Friwano. I am ran a machine to Hamana. And into 1 hour bomb fire ball and some who coupons and Winyan Kum Fish Winyan. Open bra, machine to Hamana. And then swan. Not as a Christopher when he be young was here. Unim the warrior. India only. Why, And I was you to go for so born in some of Sunday man and Saya Puff to say. They do opium. And yet, young Pong say, Bonsam, all the Brahman, do that's what the Brahman now that the people don't call saying one. Yemen, I made that any part. Bonsam now there, the Parona man of Christ. So one was a woman married to them, Canapana, now, Domana, Unyan and a ball on your 4 or 50 debut. And a boy could say, Matia. Men of a boss self was our say. With the wool and unquestioned depending. Miss some. And then share your pet. Nanso atemudie. Bia beda ebegina atemuni. To one our pet, na one obiti no beda da wo. Na de one our pet so bedi me ba Jesus echi. Na dan kwaje be won chefa. Me nya samitini ye ya. Na ke so be ye ye bu yaten. Atem. Odo bia pa ma de atemuni ho. I don't know what the Palma na say do mate. Me de o palma. Me de o palma. Onkwa enu owo siwani. Di obeyi e ma ketua na obenya. Ti mebu aten se de onuma obeya na asasitie. We ye papa be ni matemu. We ye bone a be ni matemu. Na mo me busa samba ko. O cha si apa de na bo nsem dia na se bo wi asa bo nsem dia. Ebra o twia se ne story ti ame. Na wo ye bone. Na wo pe se obeyi mi afimi gina bia no. Na me to no no. Na me sisi o jade man. Na no afa na ko tumo ba. Na wo twa ma na dada wo ma bi agoka ho. Efiri se no no kwa ne baaye. Oni abofo e kan ho ne sane baaye. O mba asasi so. Sisi dwumadi di ama wo. Asisi mere di ama wo. O mo mere so na meye. Na je se bonse. Ye freme ode ne ho Nyankopon. Ebra me bo ade ne obi ani ho. Enti ade a me yo no emu ni hwehwe bia. Wa woni ni awon. Anu ana waka no. Na wa woni ni awon dia. Na je se bonsam ne pra wo ba no fa apprentice a wo chiro wo adwuma wa twefa be gu asasi su. No krasem. Anu an. Na wantimi anka no obi sisa wo nkora akose wo. Na ato na adu woni hwo. Safo no ye wona ode wo mpe edi na chi. So ne be nanti. Ebra wo tie atua e wo soro ase no. Safo ne bo ni chi do. Bo ni chi do no. E ba se me pam no. Ni twa se wona atua tefo nyina da. Na bom e pam wo. Mas não sabe a coisa. Oh, yeah, you're gonna manage. Young boy said if I would be as you. Young pim. A social also with my head. If I knew pet. Adam Nedere. What man will buy? I'm on some trauma on some dada. The Nippon pimping wool you see, and I bet my home by. The boy who buy you see Adrian through. A transfer so far, who she I am a young babyada. Nipa biada o wasasi so no ba mbo hye won akasa ne nsam nti na o pa che se no ba mbo hye won nsam me ni azu o ye busue ni ba ni busue ni de menti ase ne busa busa ho afasa ba he me ko busa o wie na o si yankoda je ni ma ho fa me de jam de me ko bi ore ndi be ko bi dia o so be ko se mo nkomode bia mo sefu mo makodi era wada wo ni di o wasem bi se bia mani musa de misa busa se Yesu Kristo ba asasi so obeye ni ma bebebe na wo soma se wo ma na se won ko Israel fo nko mo obusa ni ye soma no se on mura Israel
enwanku a wayira ne nkyɛn ma wɔmɛfa wɔn ɛfa wɔn mmerɛ nanso ɔbaeɛ no Israel ebusuakuo no dodo na anyi no tụmatụrụ Roma asɛm sɛ dodo a wɔgye no no afei wɔn a wɔgye ne din di yɛ no sɛ amaamamufuo sɛ hilafuo sɛ tififuo sɛ wɔgye ne din di a mɛgye wɔn na mede wɔayɛ wɔn mma nti mesoma no ɛwɔ me die mu nanso me deɛ anye wɔn nti wɔn afei wɔgye ne din di yɛ no na wɔn tumi so wɔn Onyankopɔn na kyerɛ sɛ Yesu Kristo no pɔ de ne pɛ ne ne tumi yɛ ade a yɛnsoma sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase ni sɛ ɔde ndɔba koro ne bɔ afɔdeɛ na obi biada a obɛgye na die no obi biada sama na mamu o sɛ hini o ɔgye ne di a ɔnyera obɛnya da nkwa ne wɔ asɛm sabaako nyampɔn wona abɔ wiase mu nipa nyinaa ma ma nyina na bɔyɛ kodwumfoɔ nso odue ko papa ma me busa maafo afrɛ me sɛ menka na meke mekora meyɛ bronsan kora menyere question so sa amaamamu wiase mu nipa nyinaa wana abɔyɛ ade nti na saa amaamamu nipa no Israelfoɔ nko ara na wo sɛ wo man no wɔ mu na wotumi soma Israelfoɔ sɛ wɔkɔkum amaamamu a nipa ɛwɔ saa nipa no deɛ ɛnyɛ wɔn abɔ mu ana mena mebɔ nipa nyinaa firi me mu nanso menam Abraham so ɛne medɔba Abraham ɛyɛ apam meyɛ apam korafoɔ Nyankopɔn Abraham firi me mu ɛna ɔwɔ Isaac ɛwɔ Jacob ɛkɔwɔ Israel busuakuo dumienu na mu ɛna apam no firi baeɛ nti meyi Israel ɛde Israel yɛ me man ɛnam Abraham nti na yɛ sɛ wotam ɔmɔ ɛnokorɛ deɛ mepɛ ɛna medɔ no deɛ mepɛ na metaa no deɛ meyɛ ɛna menyɛ mene nea mene I am that I am bibi mu hɔ Nyankopɔn Africa for na uma yɛ akwanya a na ebu yɛ nsa yɛsom nananom abosom ɛne yɛfa so de som wotwe de ampo ne mu sɛ wama mo ayi mmɔfo pae ama mo de book anaka Bible abɛdaadaa yɛ ama yɛsɛ deɛ yɛ nyinaa yɛto nyinaa gu ama broni deɛ yɛdi so nti na ɛno nso mente ase ade nti na ama saa akwanya no ma abɔfo no book bɛdaadaa yɛ na sɛ Bible bɛdaadaa Grazie fra você. Kodwumfoɔ Nsoma broni bia. Let's go for one or don't carry book by. Me na me yɔ mo before. Na mo fa mo kwaya mo fa so na me kasa. Na mra do ba Jesus Christ be wu ye no. Bi so mo te ne ho asɛm. Ti me sha to ho. So mo fa ne ho asɛm na nante. No de brɛ mo. Na mu man so na potin e o mo nkyɛn. So mo to mo sɛ nkoa. No me ni mu nya. Man so ma wo. na kyerɛ sɛ woansoma aborɔfo Nsoma wo. Kodwumfoɔ na kyerɛ sɛ ɔso wansoma aborɔfo Man, so one money, let's a cat on the buy. And idea begins to be able to say, Bible and Ada, and then maybe I'm passing the and Ada will be done. For the actual Bible, To the concrete ye menu masem. and African needy be Sunni. African you And the African new honey. Ethiopia once a moon. Ethiopia, on the town, was on the town, that is on the bomb, almost of the Ethiopia, my own 5 years, Misrim, Egypt, be mine. And look as I look at it, you know, quite normal. You say a massam. Some day you ask To the concrete ye menu masem. and let your try your convince me for you, and let We go far obedience and hot say a massam. and you ask them, and let us I'm training every Nankupon whom ɛyɛ man we say a massam. and you ask them. The massam move from some Funila head. oh na no yame wabuba kodwumfoɔ woasɛm adino na woyɛ busuani sɛ bɔnsɛm kora mmɔbɔ awura do di nkwase asɛm kora woatwi afa me so gye sɛ woaborɔ me so kodwumfoɔ nya dabi nya aboto woanhwɛ yɛ a agya no a wokɔ akɔdɔ wobɛwira trɛ agya no ei dwumfoɔ ɛnɛ sɛ wano adi nsɛ a na de wano ho mfimfim bɛyi wa no a mɛdɛ mentumi wiri ntrɛ agya no nti no ɔregyina ɔhwɛ me ba biribia ne a mɛfra mmoa kwae Mama go for you, Uncle Jamil.
When some young woman, some say high heaven. And some men down the market cry. None of one cry. Well, I'm over there. So, a baby, the young man, idiot, the meme pet enemy. Obia to me found a mrabia to use for buku, Sembiama. Yes, we Africa for yourself, but then Yamewa. And to Grofons of Bar, yes, we will be acquired on Befaso. When someone will be done it. Now I don't know so about this. Are they? Oh my. Yamewa done it. It's a Yafa. The two are worrying. The two are there. My fast and good night joints so chair was all Bama made you up or so. We are saying, not still as we can have it open. I have some say head. Some found grown as if you were sitting in your bank. Oh, so proud, having it. Then I was what the woman trasuna. Why in Santo Glory, but I don't repeat them. Messing. Homa mema no minia se bia ukosi nanimu anu akwatete so ama hiribuafu a ene waduro ni minia no mamu waduro kire awoni nti upeje mpeja esare a ensare pepacha waduro ni ye frano sabiwi keke enye bibia wo eye nubrani nunsina ebokwayem na minana akeka bom ene wode ye adure eno ane se wode wahwie kakra bi se ne wawe no wabo wusu eguso na nwumre ni dura na yiri be hu sampa wo bema wo de wabo adwuma wie na ade achi atwop money unyi ATM no so ode babra mo hu se udi wo mema sem wo information bi a wo de frame na me ankasa me nkyire wo mu ne hu se de sibi ye no sabi wi keke de hia na se wo de be sabi wi keke na wo be di wo mema sem media wo hwe atu dey say if man were God, sanke nipa nyankopon a question biada a kire wadwen afa onyankopon ne dwumadie na bode ene nyamso oba na behwe dwumadie na comment section ho now the question is in subscribe to this YouTube channel we are share like it ibibia so ebia dwumadie me na me tina onyankopon nam no be yima asem musere nyina no defo asem musara to ho e ba berudi na de ahu moye de ama na me shira nya me nka e ni Reverend Ohene Bafo me nka obia